Dr. Pakwesi a African philosopher na ewo fonton from Jumedie so ene opani abe church se ye ka enkwasoma enya se obi afa no mum nko a na mmom wankasa utumi edi nipadua na kwa ne bi ekọ nkwasom a eye wadwene ye ka no mental slavery no na wabe church ye niama bia ni wa oye ade bi ade no on plan ansa na waye enti abrabo mpo no ye kire wo se wo ye wade bi atenase na ye won hyehyeye na toto no ma na gina so na fa ye ade na wo ye no na de ni mu ada ho pefi na watimi aye enti you need planning, you need to think about tomorrow also gina china ho the next 15 years, the next 20 years, the next 30 years and here na mpese mi wo and say here na mpese mi dru wa gina china ho no we hukwan be fa so a obesie tutu anamon na wanya wei na ko ti ase say okay enwenwene ochina no wankasa ho ne mo ochina no na be dwunwu onu anu ho de a na say fonsa hye odamri fam na tena ase ene enware onya hwe oti hwa na sapo no wankasa ba na be yitwi ho ama ho ana say ene wo hwa na watere no wankasa pagya ne ho ayi uje ne ni wade bia no wankasa twitwa ne ho na ayefroye ne efidi. It is impossible. Enti wo ho a dwini ochina ho say no I didn't know what say me ye adwuma we a me ye the next 3 years 4 years na adwuma we de abu ama me ntimi nya mfaso dodo a ena me nya free mu no ade na me nya ska free mu na me venture into sa business we wa hyase adwene ho say ma me fa me sika nwu agriculture mu ya na efria na eduru sa abre no na amanfo ho kamu a me de kan dwe ochina ho nti ho ankam enti afa no kete se o menwinwine ochina ho na ochina no ankasa bedwinwine ho a mepa chew na asem ho kakra papa ne edini pa bebrenya enti o wi a 5% effort na ye de share abrabom na ya atwen se 95% ena nyame no mameye mayen system na wo ho no yanye system ne se ema wo nya fa hodi na yeye system na ewo ho no yaye no ina we bi a eka wa hye ema wa bre se one system na se a wo susu huntumi adopt one kasa system a wodi be hia we na wonya